tiefo a Motia na hwefo a mo hwe me mo de mo nhwe wo mo se wo mo wodin a yeso wo yisika wa akọ no wo ye me dance ni wo na me ka kire wi wo kọ ho na si sei asofofo na ya abu abuchirefo ya ma no mapem nti omo san ba Akomfo ho no so kura de enne no afi kura de ano onyan sofo de onua ya wose wonka ba ye Akomfo de me nia wo ye na nya meka tumitio ya me de obahemi ya wo so wo no yeah because no kura editu and abosom say kura na etime kire bayi and abosom say kura na obi ye bone ne de koja obi awia de etime kire no me Komfo Boakye se na me si ehunu ne ma ne de minim no enye tete akom enenne ye mu bebre ekuta wo wo de hwe omo wodin omo gidi ese omo yisika obi emfa ne nsansi ne bo ema obi megira abonten kase wasam yade me sin who TTC creativity Enzina na si ti o kase mu ye o Motia wo ho a ye do mo yi mpasere na anu pe no mutimi ye anu no mutimi ye nhwere ne nhwa Akomfuo ene ye wo nhwere ne nhwa Motia bi wo ho no anya de wo no wo be ye adwuma ma wo obedidi wo enti ensunsun ebe na da Krofessor ne Motia Akomfo kane tete ho no na Krofessor ebi aba ye wo nhwere ne nhwa Motia no wo ho na omo di biri ni pan ni so ade ya sa ne man eno de wo ho eye clear obe bi ti usisi a omo ye smart omo ye wise omo ye hurry up obe bi ti usisi a se wonni honhom aniwa na wonya smart wonni madwuma ni mu a wonhunu da wode ba ji waja pade agbedini nsem ni wo wia kansamfo ase a kire wo asa de atu no ho mama nsan ma wia se nyina se won de wodi aburochire sika nya gane sika obi kura se won de onya na sika na semena kura da ensa hwene ni hwafo no Edi adabo yesu de be meto honsa o so SuroWiase ewiase hu dia ebe si kira no wodim nti so SuroWiase TV won SuroWiase anachese unyini nche nti se bia wo history bi anasa story bi na pesa woni ye che ne ehu dia fa ye number no e wo screen as ayefo e mamu nyina kwaba e de beba SuroWiase so enne se wo hu me station ya meso so be subscribe ya mama na wala like wa share na waje wadwenkyere e de egu ho e de amaye sene dane da ye no na foforo betom a wotimi enya notification no e wo phone no so na wotimi ahwe SuroWiase program e sunsum sem akom tete akom emu nkomo e na yedi na enne ensem bi ehwehwehwehwe yasum pese biebiom yehu ne ne so ne hu ne fare bai Krofessor Komfo bosomfo ena afi no Motia Akomfo pese ye Motia Akomfo no omo na ye Krofessor si no ana ye so Motia Akomfo na so Krofessor ansa na so Komfo ankasa ana ase bosomfo ye bedi ni nyina mu nkomo ye nwie no na wasua de na waje wadwenkyere e de egu ho e de amaye ye ne na Boakye ehia monka me ho ne ma na kwaba ye fe nkomo twetwe nyina emfa nhyehyes nana bacho bibia boko aja no mado ede nyankopon nana no mase nana we de ensema ekoso no ene ye pese yehu ye dititi akomo nkomo ebi mu ntima ase sa ya mekase ye dititi akomo nkomo ene mre ne hu sa akomo no ebi no first ne ba ye so Komfo we na udi agola agoro bediu bosum ye na odi ne yese ya agoro bediu onfa nche sisi ya de yese yesere eno ano mo sere nti me pese me ubie ne mabie ni suma me se tete akomo no ene ne ya akomo no eye no na ma brand ni sa na se ye wo mumie no hasamna asire medical chi awatiafuo nyina pia nana am said and said the brain tie ntimi hia enokre
na me Komfo Boakye sɛ me si ehunu nneɛma ne di minim no enye tete akom enenne yemu bebree ekuta wo na mete sɛ wo ka asɛsɛ metie wo yi a sɛ Krofessor Motia wo ho na saa Motia ni mu ne yɛsanya nhwirenhwa Motia a yɛde wo mo ɛyɛ magics nkonya na meka sɛ enya na meboa ne nyinaa yɛ na bɛyɛ wo fie eja wo fie ne nyinaa hyehyɛ asugya koro ya so ne no aso aduane good eja mu na efa mode afidie bayi fa nwo egum ne fa egem enti ne nyinaa na nkase bia anye ebi aye na chia atiefo ye di kan ne ahwefo na yakoso adom ase se brebia no SuroWiase TV mode nsem bi saba na manfo so nya brese o musika etimihwe de wo hwe kra na wa like kra no eja no mo nhira no piao if say enya TV station nyina bebira agidi kwaso nsem bi beta so ana eye nipa we mu de enema akom eya akono enema nipa etene me bi ase because me call baby obi bi say ntu ya Akomfo ana me say ai waso obua na ye issue bi ni see ye or court cause they no mu susu se ye beka no ka cha abosom say abosom no see ye mfanche mai ye ni wo mochi o mai ye bibia de o bakeka bi ya no o monko o mfa o masamonko judge ni tena dwam e ka say asam no wanyi ni sam ye Akomfo if you say we no top akwa there be sanke on say asolefo no on say asori ye business asori ye kuo bi obi atia wode epene na honya na sasa na aka de ni akomu no so bi ati ni business me ebam me seka no etwa piao okay nka di toro me o se Nyankopon se kam nyanyam no o maso a etwa edobe maso no bosom pa se de wo ka no enye ni enade ehunu no ana abosom se akura na etime kire bayi ana abosom se akura na obi ye bone ne de kogya obi awia de etime kire no ene hwe media mi social media no me nya de enti se wo frem no wa nyame a anko WhatsApp anya me message voice message na choro me mfiu bi se me ni sa time no ade onua ne black power madwuma me ye bia yese me bia yese me twen na me tie ahonhom no enti afrafre bi wo ho na me hu se obi kura fra metimi nya lentin se nipa wo hia me ntie se me tie no enti sa na ye se ne na amafo na anu kura mabaawa bi no mo de niam tantan bia begum page nim hu hia tano me mfiu kura message bi wo beba me mfiu ne bia me hia de metima ya mani pa ma na ye because nipa no wo amane mu ntini wo ba me ho ntina chesi ye tie wo ahwefo tie wo a okasa mu kire se enye adwuma bibi na hia na e kire ne so a ma ne fla on the stable yeah o ba no e bia me hwe yade pa me dwuma pa me sa yade abosom na kire so obi tra wadi to obi pese de ofa kwambone so obi tu anamo obi anya abosom ni nya nipa no ma no ho nto no eni yabom dio sa opa akwantuo sa opa die si abo udua nipa ni gina sie ne bo udua ka kire se mesi hu e kwamba so ne na ba ni ogina so timi di bo udua no enti die wo ye no wa hwe na chi hu se kwan na wo twa na tene ana eni wo gina so abo udua no enti wono soso no ensentworo ni bi nkoye na adwuma wa abra omo nkoye edete me amoye madwuma mo ma de mesie no yesi ya na mo wo mo kwar mo twitwa de bi asise esem David yenye editing yokoya na ye de atoso no ano no on se me program mutwa no bi anu ha ma hwe bi da nhwe bi da enti se obi be tworo samafom a mesere mo ma so enti mo mfra me nka nkire me na me nkire ni mu de ehosity na mo so mo nkire kire ni mu me ni sa ta am no ati ase no masam ne se me bia no
ya na asɔrefoɔ ka ne nyame ne wotumi nyame we asɔrefoɔ ho na ehunu nyankopɔn bɔɔsoro ne asase da me da bia no me hunu ma honhom masuo na adue sa me hunu wɔ fe me hunu aso afra obi se wɔkɔm wafa ato no so akɔtena baabi ehunu sɛ obi yɛ bibi enti ɔkɔ ho so wɔde bidi afa ne ha wɔde hyirasi ne ha na wɔn so yɛ bi no afrɛ no ho sɛ enti wɔno saa nipa no so te sɛ sɔfo a wɔn so ate asɔre wɔde yɛ ne business no ene bibiri ni ewie mu a ewia e ba ba kyerɛkyerɛ mu niema bibiri yɛ fa ene akom ene nkonyayiye no ho difference wom ene ne pesi ene saafo no ekura na ehu wom ahwe abebu wom akasefo mamenkɔ ɔmo no ba aburu num kakra mo amoa matinana ɔpanyini bi na ɔwo ma dumienu na de no wosom na de nyame nhyira won so no o se baka ne nya dodo na ye nhyira wo baka ne dodo se na adi yie na yemfa no nto hoy na yenkɔ no straight saa panyini na ɔwo saa madumienu na yesa yiku hyira ba akodi ne si hene ni paese ɔkɔ hyira ne se wo nsantwure ni aba me hoyi uhunu obi a wɔsonwa ana oba no wahye fugu na kachia me fo so mu sisi a wo ho no de mai obede hu se me ye obi ana me ye ho anwan e bi kra meka sa wo ka kire mafo no ho ana chia me ya akom nye hu ne hu na akom se sa ahemie eye wo na wo besom wo man eti wo na ye se wo som wo man no o man ni nyi wo ntum eso nkom se na aba no ana de na nanom wo ka kire wo no ekwan bi aso wanim guase odie yo ese wo ka jo man ni si yie enye se obekom adi yie ana me ka se bekom ne di hia nemum emfa na ada akwa so emfa nipa mfa so ne na ada akwa de ne abu bibiri se me ka asofofo de no me ni asofo ni issue bia ene me ka de anka ene me nua no Akomfo no ena na asofofo na yesa ade we se onua asofo bi ya ade na nya enam so o ka se Yesu me chia me di Yesu moja me kire ma di kofi Yesu uka Yesu moja wasi anka abo nsamfo anim ya ha ni Yesu Yesu ni Yesu moja ni Yesu ni se me Komfo Boakye me yo kalabule na bia me twa niema bi aye creativity TTC na me dia daada wo na wa jimi adie na mo so akwaye editing na me toa so a na me ye obone edi aye wade na wasam fifire dia pesika titire ni anoma wa mo no ne ya na me so won pa ene hwe wo mo a omo creativity no ekwan mo fa so de toa kura ho asam no me ka se me kire mo ye buruburu ya na no de yem fanto ye ba be ka ho asam akire na ye di abuni pa ma nti wo kira sa Akomfo no se wa ye yie obi kom 500 years onye yie me ne nye wo yie a wa ye ne hia me na mu makom ni mu no kura ewo mu no ene ye se me nipa hu akom nya ehunu huna ene aduro nye ahantan ne obeka sabubo mu no aduro ntisa na se me ma o se kan aduro na aduro badwom na wo ya ho so wadi sikan aduro kura ho na etimetoro wonum di obi so adi ye di aduro eye suman ye mu asem ye di aduro disie hwan na sebe enye nne na amafo ne bibi na abesen wiase ene kamera do so a se wo ne wo yere tena be wo ba na ade amo tena de awo ba no na waso kamera esiso na da abonte na ne bibi nti na ma Akomfo nyina kamera si yeso bi na mesumi ka se kamera si meso yi na kanya de mepe no na so de yenuanum bi ya enye no wase ye mo enipa ni bi wo ho asofofo na ya abu aburuchirifo ya ma no mapem nti omo san ba Akomfo ho no so kura de enne no afi kura de ano onyan sofo de onua ya wase wonka ba ye Akomfo de menua wo ye na nya meka tumitio ya me de oba me ya wo so wo no yeah because no kura edituo enti ye wo mom ye nhwiri nhwa abosom no omo na ye meka wadane no na ye nsuo wonse no bia ye Krofessor no ene Krofessor no enti ene bre no aye wo mu no
ɛyɛ bra nipa ɛyɛ ahopɛfo nipa yɛ boni ayɛfo ɛne nipa ni do ba nipa pe ho ne tu maame ba papa ba na sɛ obi ayi milk no ka kyɛn so wonfa wonanom godum fa mra na obɛma ne milk no sɛ de kwa me nkroma ka sɛ na menim sɛ ya ka mo pipe nyina me yɛ ne milk ma mo no okwa akodi anu achi wonfa nso beku no wada akodi akyire ɛnɛ saafo ni na ɛnɛ ɔmo abrabɔ no ɛkɔ yie ma wɔ mo na yɛhwɛ Krofessor fo no some fancy fun ye kutami wotimi dana no ma na ye bia apple ana se gari ni asichiri sa Krofessor fo no apart from some bedane dane se fun yi no mama na dana bia gari ni asichiri no omu wo bibi papa bia omu betimi aye se be ye efa yare side no omu timi ye sane bibi sa ni ho wo da hwe omu wodin omu gidi ese omu yisika obi emfa ne nsansi ne bo ema obi megira abonten ka se wasam yade me sini hu TTC creativity this wa kotua sika ma obi said asofofo no ye ne edam no ne de kosua keka obi ani achi ne ya man chlorophene 15 to 30 seconds no wa sore ya say sofo asomasi wanya ne ofuo wa bro ma me wu ya wonso asie no obi si obi ani ate bible so nkoka nyame asam na monsa awufo monsa akwatafo ehefo no monsa abie saa ne yankrofo wie no so no mo firi saa busua kro no emu omo firi saa busua kro no emu bibi saa eni ho omo de ne yemi enhwe eno no nka te say ye beyi movie bi ne ye friend comedies omo de ye emma crowd no ani ba dwumadi a ye bedie so ete say wo concert ana wo kohwe program ni ama omo ya na nyame ma omo adom a omo ye mpase de wo be ye bibia mo wani age ama wawre huo bi ama bibi wonsa nwum sei nwum bi wo ha ye to a owira hom ye hia timi ma wo nti saafo no so ho ni nyina ka adwuma no ntam ka se bia ye na no de ekomu no na ma ne ye bone nti se mitimi ma mark mitimi dane fake me yi fake na me ye ayi na me tupa da go so mani pa nyina be hu na me yi ni badwom na nipa hu se se ya na wo ba me ho na me gi wo sika wo bere emfifire nyina sika aka se medi yi me de ni Ghana sika me ni Africa sika me di abrochire sika na ade a me ye wo ka se mo bi kra emfifire so ade na wo de kalabula age wa bra wontimi nsane ade wontimi mo no ho bai wontimi nya ne hwie no ye wo ka se enti na ye mu akomfo no bibiri ya mamono amononefo no bibiri awuwu bibiri susu efo wa ha obi kura adwena mo nya yade omunyina ye enhwirere nhwa Motia na se omudi ye adwuma enti na se tie okasam ye Motia wo ho a ye do mo yi mpasere na anu pe no mutimi ye anu no mutimi ye enti na me ka se me de ado atiefo a Motia na hwefo a mo hwe me mo de mo nhwe wo mo se wo mu wodin a yeso wo yi sika wa akọ no wo ye me dance ni wo na me ka kire we wo kọ ho na si sei wo mu wodin mo na munim wo me de me nko obi ho mo na munim wo mo kọ mo ho no se na wa ha obi ma wale sam ne ho ahwan no wontimi ye de na ma mo afutuo be no mo de ma mo de o de be kọ no botai no kra o de be kọ no we issue na wo de kro no ukoduru we sesa ne ya twa adwena be sisika so ne ya twa adwena sis toa so adia emma wo enkoso ani mpuntuo ye na nanom sisu na sa sika ne ntoa na omonwene ho ne ya dwene dom nti abusia panyin bi sole na okobusa de busua ati ne ya kire nsa ade we na ebe krom da bi oba hima na oba panyin na okrom ya mpra kuro ne musua ne yade we ya ebeba no ne ensia na okwan saafo ne ntimi nyobi omo ntimi nyo no ne se ni pass mercy we yiska eni ekosi aye eni wa ya meja abetom eja eya hahan enko me hu komfo bi o yiska sa na hihye natali mo ye ya na tematof anu de eye bebiri na ebere bi aduma anu chese sa nkwatia na anase Motia na na odo mo yesa na ntina me ka se enhwere ne nhwa Akomfo eni ye wo nhwere ne nhwa Motia bi wo ho no enya de wo no obeya adwuma ma wo obedidi wo enti se yetiti obi akom kora na ye yi Motia bone omoso aya abusua te se ye ne awo me ma me ba no me bra
me dwene se mebo no enya saa na wo so wo dwene se daache wo benya baabi no wabo abusua ba me so me dwene se me de me yeyi a eya me ne me yere nko a obi suso eba na abusua no de ya pegu ho no on de obo betonton nko a eso yenyina ye me fanse yenyina ye aduanafo yenyina ye ye funukuro mu ade eso obi ane na dwene nti saa na abosom na bisa yade ebi bu ebonipa ho ban ebi ye doctors ebi ye lawyers saa na honhom no omosote obi a wo ni grid ene ne field a wotime ko ene obi so de ade se woyem pasede eti se ajako menu ya mete won ka ache eti se lewe mo obeye bibia ma se de be ya wo hawo wo yawo ni adwendwini bi ene ya obi wo kura na okokum no enti wo yes Komfo na yi milk wo yi ntuma wo ene sa ma me kopi afi na na adwini fire wu krasama nko okodi ne ho no so enti na me ka se na ni nyina aye ba na ye de sa de ne ya fa the things of granted ene ye di bunipa ye di senipa ye di aye ho akomfo ene ye di destroy nipa se me kira to ani di no abeba wanum na wo de no de ye fanto nchen ni ye ni nyina won hwere ni nhwa ayinim TTC creative anipa na de na dwene ena nam se ya dwene da bia no sebe ahoho a o ma dwene wo fom ebe kurom na ya na me di ya o pa se hwe o man ye wa krachefo na krachefo etimi etena ase se adi sobodo adi aye Yesu moja ne nipa enom wa bra ba ya duja ma ha ya esra ne ye de noa awaache ni ayibi ebu wa betumi atobi no ano a wotiti ka ha we mi an mi duaye wotiti nkomu ni sesi anade nsuohye gu so achele 13 seconds be kokko na Yesu ni yekun ni dabai na wona na wahin na hwan wahin a wokonya Yesu moja se safo nyina yekwaka no mo de metwofo no mo de me Komfo Boakye nyame mimi ni metwo wontimi na me ni metwo wontimi nana woji obi sika se fasika beji sika woni pa cross woni ni pa ni fie me o hwehwe me a be hwehwe me se do osi hunu me o camera mu no o ba sa na metie nti nana ye hwe ade Krofessor fo na sisomada na omho Akomfo mu yiyi nkonyaane ade nkofo hwe ho e de kokoye adwuma wo ho na adwuma ni nyeye na omje omu sika di no saa nkofo no asotwe ko omu so why emududu no a wa asotwe so mukase bibi ni ho anomboa kama wo asase ewo ho emframa ewo ho ewiem ewo ho ensuo tumi ewo ho onkase maji obi sika me fie bensuo ntimakum nipa ne de ahye ho ana nipa no na busuafo ba wankra nti me de na fa kwambone so ana wono nko na obaye so onya bewura me de am de ma force na fa na oboya ba me kase wono ane nante ba police bebusa se wana be fa wo free wo fie wo se daabi o man ne mmra kuni ne be kase papa no Komfo no ana Krofessor na zani no obetwe wo wodi wotini TV so no wo ye ne niema ene wako me se me wo yade aduro me se wo ba me ha na wo nkrata asem nyeyi a me na yeyi enya me tumi mu me ni sa tumi no eye nananom adom na se nananom boa na yeyi a wo so abedamase me obi eni ho betimi di ne nse sine bo asase we se me gu ni kalabuli ni throw challenge ebi ni ho bra beye na nam se fansabra na ko wade ni ye ya bedamase we die de fesika bra woni nipa no ni fie wa hen ni fie wati television so wati social media na wa ko first one obesa flag second one obesa hihye ma hwe se ye wo asofofo my we mu ye se okokan ase ebekun eya mo mekumi Komfo Boakye ni ya first spray ni ya de niema bi aka ho ni ya bo ekosua red kosua blue ne nipa nyansafo ne ngumanimfo ete o my we mu ni yaye yasemo mfa mu pie to mra wasene mu ade a woni ukunu ne wo yire nkwa na yese ehunu no na ye de akọ se ye de gyatum ene saafo ni nyina mabra boti sei enti o my we enyema bi asisi aso yasom ye de ye ni hunu enti ne wa nko social media ni bia amafo hu obi ade obetuma ka acha me se me kọ Komfo Boakye ne phone so ana ne page wo ye we mini bi enti sanya mo hai ena ebi obi be ka bibi me wa anya voice message amenti ana frɛ me ankasa enti sa na omu obi di mi din se me ye Komfo Boakye me yese ha wo boa bra ne be so meduro ne hwe ene be boa anya chenkyere nye huhu bia
Enti nsunsun ebe na da Krofessor ne Motia Akomfo. Kane tete ho no na Krofessor ebia ba ye won hwere ni hwa Motia no wo ho. Na omodi biri nipa ni so. Ade yes ane man. Eno de wo ho clear. Obe bi ti usisi a. Omo ye smart, omo ye wise. Omo ye hurry up. Obe bi ti usisi a. Se wonni honhom aniwa na wonya smart wonni madwuma ni mu a wonhunu da. Wode baji woja pade agbedini nsem. No wia kansamfo ase a kyerɛw. Asa de atu no ho mama nsan ma wia se nyina se wonde wodi abrochire sika. Anya Ghana sika. Obi kura se wonde wonwa na sika na samena kura da. Nsa hwene ni hwafo no. Mimi se me kanto omo sa Akomfo. Omo ya wo saade no a. Ni nyame ya moa wo na wo fie nkonwa, wo fie abosom papa ni wachi a. Nyame ya moa wo a. Obakonsisem. Enti Motia Akomfo no aya omu nyina na wo sa nhwere ayi no Krofessor simu abusua nyina nipa bonefo mu mensam bi obi afie enti si atete akomo a se medi kankan ye yi saa niema ne nyina afirim a we di obaya adwuma we da bi we di eno na ebe ma na mekie ama wenya din o se saa niema ne nyina entertainment no enelewe o kan di o wiase nyina agya ko mu so obi ehunu wo mu aso senya kwambone so nti say wo saade wo saade na say wo talent so so di mekia eyesene say wo be fa so say nam say tumi na wo say Komfo Boakye dem wadru nti obi ye obone ana wato na du wati bi da na nipa nyina ewu na ka nkwa hwa na beba wo abusa anu abeba ne ho abusa se nipa nyina ewu na ka nkwa hwa na be so wakunya hwa na ba be so mo say nana eti omom de mu dwetiri bre saafo no omo say ndi wo mawu na wase atu anamon ekọ Benin ni Togo nom na wakoye aduro di Africa dam nti mudodo no sa nhwere nhwafo no amoye magicians no de omodo mo faso no wakwaka wanu ato wa bre wase afiri ntimi na ka bi na nana no ho na menti ase se omonya Akomfo na omatu obi edi no maba nana no ho na nana no maboa wo mo ade ntia ma menkyere wade bi ya na obi se menim me hunu Komfo bi ya wase na asofofo dudu se na waga na ha oba Komfo the fact omududu na atu kwan okọ Nigeria ni Benin nye omo nana no masase ni ento mo fa de pama wo ma fa me yedma sofo bi aba wo pe ani ni so bibiri wo ho no mo a me Komfo me nye because kasa oba ne bosom ya so kofa ho ne ma na me fa nye ye ne ma bi ma wa sa kabre samu no ye ya ha ne ye omukọ Benin ni hwanum Togo num na kwagyegie wo enkora ye si wo mu wadrum ye si ye de samna o se durumi na so fufu nyina ye kokọ asekire no sa samna no bedwale bi ye no wa ni pa kokọ afi de durumi na so fufu nyina na obi atem yes and I won't say atwam sa na nhwele ni hwafo we nyina no nyina betwam si susai wo de encha kora nyina betwam be free system ni mu because ye nananom da soti ase and sisters ye nananom ya sase ye nkonwa no da soti ase ye hwe ni nyira bia twam se sunsum twam se ngura ate agugatem ne ensusu etene safo ni awie pa bia wo ntinana so opese o meye ti ase a si ehu so obi abegina ho first cabageska ya tro ni kontompo ni na da asem odane se wotimi yiska wotimi makonko mo efa kra no hwe efa ba bi mu na mo ma sa ne ma we nyina akoso mu social media fo ya fra mo sensentwerofo mo na maso so kra ye se ye lokre ebi ni so amana daneta ade ni ho ya se motimi ya se editing Emma me dem ko school nwuram Emma motimi ye na aye sika na ba ko pekura na ye bebre fake sika na modi atoso na amanfo di dwo manim ye de abrochire sika ye de ye wei na modi ye sa ne ma no eyamoa amene bi akwa betena TV sna me hwe se wo hwe camera na ni bo yiram azafo no akro na wasase sa no sa se chekoko amanfo di wo TV so yi ba akofo che o asuni pa be na di twa program o wi ara ba ka che so woni oni Ghana Africa sika
enti adofo ma mo tie ye mo ni na ho na saafo no mo ba ye hunu wo mo na mo koso o mo be koso ye ni tua me se ade a ensuo ntimi no asase kura ensuo be ye boade enti azaafo no asa me no kan ye mo nwono anwono no kura di anu onwono no kura ka anu onwono mimi ni mecho mini obi bi abra be kome ene ye durum na bi ma Akomfo ye se oh se de ye kofom ti enua bi ye sa enti hwe ya kire mafo ne ade ade eno mu nyina da na Akomfo edenti na abasa na nanu mu na ye bi bisa no ye ebre no ye with the age of scientific attainment abre nim de ne kono ye benya nim di bone kika babro Daniela wasi nipa bedwane adi akoniaba abre nipa etu kwan koba no na nim de ne niema bebre su ne nipa esua ne papem hwe omam koma ka ne nyina ne kokoye adepa ope ba bia emoje hwiegu pa ya na mihunu kramani bi wo se ena omu de mutwa moja afa yi ne nipa moja hwiegu mo enye maka enipa se na kaba no ho a enipa wuo enti me kan kire me se na nka ne mo so nsam gudo wi ne yina mu ntwa na ntwe enye moja na no mu hwiegu no ye moja ne ye hwiegu adiem ya no enhwiegu fom omo so mu nwa nchie no mkunkon ni nwa na ya no mu hwiegu hen nya asase kro ya ne nyina wo so asase lizaze eni pa fra asase mu heaven no e wo bonkum e wo apueye e wo atoye e wo hen so fu me kire me asase na yete so ye papa yete so me yo papa me fi ya mete me yo bone a ya na mete enti me ni branch wo ba bia me suro de me kan so enti ya won ko ma no ntum se ya wofo ya ma ya nananum ya busua no obu ani busua ni bi kura ntu kwa papa da aso sika wo bodi a wonya no ede me a wo hwa me wo TV so yi hwa manim ye obade bi aba beto me a o mama me nka se makora me chia me ena akora na nya adwuma ma enti bebre de hwenhwere ne hwafo no wakora wahyehyɛ adwuma sawun centurani wonse na obeba no na mo driver ene te hanu wo ya adwuma uhunu say so very careful because the uhunu no kasa ma ba nyo na ya adwuma no me obeba to me a me ana me ya adwuma me number na uhunu no egu ase ya eya me a ofra se nya suma na aba na ya me anka me ana mefa na me no wakasa tie me kasa hwemimfo ni ye me ya adwuma saya de me bua nipa wa kontusem wa wosem wa walesem o how bi won sasesem wa henie sem fabra beda me nana na me fanto nana ne monim no omonyama wo eni sanhwere di hwafo na chi obekọ no na wono na ekasa eso obekọ no na obi foforo ebi mkura se yetimi e de crazy ngina yanum na yakogina nsuom de curtains ase ho na yahuwom yase nsuo no tumi ni nyina ye TTC creativity ni ade de bebo nipa hu ama ehu ato nipa so na yetimi de atwa wo de bebre ni nipa me yani na ho na mo ani da obeso ahonhu nyina hwa ehunu honhom papa nana yenhwe Akomfo ene edururafo esunsuye ben ena ebeda na dimo hu se wei Komfo kan na we de oye frakada sunsuye ni de enipa da sani bia no wo ade a Nyankopon de obi apeso tumi ma no obu otie no korakora na eye no nwono so ankwa me ntwa no a ono ni gimi ode ba wiase no obebra na nti on baabro no kora se de boyeni kwa akobra akope wode ba na honjo a na otini ni akofa obu a ni sunu ne ban wanya ntete nti de obeka papa me ya nti nipa nyina na aka se omo pe papa obu a yabu no kora so still o sa prepare se first cabbages can be bisa wo ho na na obi de bi firi tamale ba ha pipesen kwa ni simida mu ha no oba wasi yemi yeso wo bi kwa kotu good wasi yemi yeso yenhwire nhwani oya azani me ma 3 days emi yeso wasi yenhwire nhwani me throw challenge ama wiase nyina de wasi me ma betu ni good na maka kire ne se ma de enche so obi meka bi nkire me wiase nyina court panyini wo wiem wo asase ase asama ado musame asama eka no obadwomfo betemase Bajimi for beka no tra sa afa
tete no sena obi ajapade sei no ukutu bosom bia ni ho abosom pa bia ni ho a ope asisie etime ha oba koto akokọ atọ ta akokọ mansa atọ mansa wodi de ore ebeto na nanom ho ebebusa ade to ho wi a ene wonsa asa wa akokọ akokoto wa afroka akokoto onto asoam chiame no nkoto mre uwi akọ eyeyie mawa contract na me no wo hihye anya yi a ade aseda na wo de mame ya de kwai na na kufu ade de ama contract one fam fidiansi so ana oba so da koro pe bejuju kwanchen no owie esi ye sign maw engineers prove maw enye o man na ebia no koro nya adwuma ene ye de babru ni kola na ebu o man we na nke de kosua na ebu o man we ya nti obetu aye sa de ama ho ato bosom papa bie ni ho ebe kire se bu nua kalabu ne fa epe wo ho ene na sisi an menti ase o abosom ne mepese ehu se tete abosom no mada ena afufura ba na wakansam kasiye ne wakansam kasiye ne o ena wakansam kasiye ne anunti ni yenhunu no yenyina yatu agum ate se wakwa yie na papa woye ajapade o se na bebiri epenipa but omo no because of nisikenti etibi owonti se wo yen century ni dem nim se mema se opede watwe ho nwi boto efi se baby a wugina no hwe kane obi ya concert obi ya driver ni a na yeremo wa ha ho nwi edi a wo no hwe mo mgu tv so a menka so mo sebe bi abone kwaso na nan me de kira adiem omo wodin no mo no ama na so ye ho kope wo mo emema no aso ne so a mo kope wo tam ni sika no ra kope wo bi a wagidi wo de memfa obi a sese kura meka eti se ye nua ba na obonwum ya owuye obewu o mankranso wa hai eboni hweni dinti enipa ninti ni ya hemfo ne ye ministers ye wodi ni obi ya tsesa ni sika da okwa wo musa wo wa wo de kwa akoto ni nsem enti obi a wo ya public figure bia no udidi kwa enti emfa eno ho emfa nye advantage emfa munipa emfa eno ho anyije mema wo no a wo mpe no ye wodo ne ye wope wetia aye ho sa wodo obi but na wo mpe no emfa nyije wo mo eniema na wo mpe be ma ye nyina de bibiri so afa na djuma wo ye ntimi ye nsentwureni ena nsentwureni ntimi ka asema obi abetie ene mi won nsentwurofo a ama aburukyireni bi abobosia na ni sia ka duam se king no de anu ka wo ye Ghanaian movie ho me boni dia be yanwa kalabula afere wadani wo yi nsa abosonsom yankwase asem nyom de ye play a movie nyina wie no afere wonam abosom so ene wo se mahama malam ni o mahama no di bu nkrofo na me hu ni pakro ene hwe na setena muti sei wonam uchini adi aduro se ya nipa na obi ni kwase na so oboa agro bi ni odie eya ma wonni ngu asase so ma wonnom nsuo ma onware shobu abaye na de wonde waye mobro wase wose wodi we nhwire ni nhwa ani we Krofessor ni wabu no wagimi omo fresa afo no nsamanfo white fo no omo fresa afo no nsama bia ba okwa no mka sesama aba je obi a mu bebu no nti sa afo no nya akomfo tie nipa no kọ okwa wo so wa adwene Nyankopon de opesu tumi o senses no yese ye adwuma hwede ne yo ne niam a wo ye no obehu no tete ho ye nananom nya beti efie bie ni ho bibi nim ene watu fie ajure se Kristo ene o sa tu Kristo no sa atwene ya wo ho kuta Bible na wo bekuta Bible no wo sa nam kontuna se enti wo bekọ akopɛ sika ni bre wa bra wo mra ewu nsam fifiri wo kɔ akopɛ ama ye de wo sia chi ensa hye diam ene afi na wi a police soldier mo me nkɔbɔ na akɔ ye bumi wada achechedi ada ne to ade ama soldier ni a obedi akire no sabe na omanani na ho na na sisi awie ne kle ne maye se obi kɔ na nanam ho na bi odi dwuma die kwa esese busum ni charge no ana sese oye adwuma na ye ya obeda ase mimi momu de anya obi de mimi nim ne se adwuma bi wo ho no a busum no beji sika akwa akotua de koro no a eno no mari ya na faye ebi ayade
a fire protection obu ha no obi akoba ho ka ye ho adwuma bi na yasa bosom ni kotuaka nti obaje usika sika nipa no ekobre na sunsun mu anade asi no o yeso kotua wo de meka wo de me na mabe ho bosia mesiri mu tv ana ama obu afu na wo kanu me asama kire me bebetua no me ne bekoso aye me so adwuma na nana ehɔ no matiase na saa sika na bosom no begidi akotua bi asa aka no esese etra beye 20 50 60 anu de maame yenyina ha kakra wo sunu obia ne na konhoma hwe yenua panyini despite na konhoma wo bo no Ghana ha president kula meka se president nyehu fi se president de yeni esika eno ya de na to ano se won san yi mfa mo ya konhoma wonya adwuma bia by yenua despite hwe adwuma wo ye kasbi nom hwe enkrofo mu tuo mo ka a day ene a month from boss kan mo ene boss se mo ba hai miram tofu e ma mo dabi ana mo ba ma ba jimisika da ben mo betwa mi program aka kire some boss mama mi receipt da dabi asu bibi kire mo adwene a ye penta afiri se mo boss na nkire mo sa hwa akonhoma wo bo mo pese nipa nyina ntene ma ase enti obia ne na konhoma obia ne ka wade no wosunsun mu eno de na ade bia no ne moroso eye bone na no nyame ne umie ne bebu aten asase awia eja ene mframa tumi bebu aten nsuo ka ho nsuo ebebu aten adoso enti enkasa na makokomfo ne bi wa charge dabi eno de bosom ne de ne na ehia yes tumai no ehia etimi de akotua bebre di sunsun muka bebre di sunsun muka obu anu wadu obi kakra na owu ye enam so ohun so awu no nkonkotua sama no kwakwada aka nti se suma na anye seska na nkonkotua mfa woni aduro de beka wo yesi ahan tumi wom na ahan tumi wom ahan no nkonkotua aka na ma opa dwale sasa wan o sika samu nyina no ebe di ehunu obi e wa ye hwehwemu papa na obeti akosi saade no kwan no en na metena ase na me je ho aseda fo mra na omo saso giri na omo ba dia me yama wo no nyame na me frɛ wo wana de beba obi ani ho me ba mu tv mu na mama me anima ba tv so obi ani ho beti akase me frɛ no me nye bi me ni sa tam no wona ade ehia ntu na frɛ me na ebinum ne ye fro beje mpaibo na me huna de bi wo ho brenyi sa musuo makoto na ntwitwintu kwata menye wa wo fra me na de wo ma na namba ka no na me ka kire wo we kura frame bla betwa me interview if say wonim say interview no na manfo behwa wo didi ho omo ye social media Akomfo nhwede de twa afo na nti wo pre da be no ba mawura misuma da mu se munkotwa sumai da bi enti woni pakora wo papa a woda so wona wo yire da sabi twani nyina fa to social media ene ba me yehunu umurika wutuo wase ne mu nyina be hunu utunum uhe ne uhem na na yefa wie ne yemfa so leso na na yehwe bisa yekwa bisa ye de nsa ene sika na ekọ ana ye de nsa akokọ ene sika da bi abusa no de wo mu ne se o kasa adi sika kọ ene wons ensa ne de enti ade nsa konse o kopanyina nim ensa ya ade a na me throw challenge ama asɔrefuo bi samo pa ya ne de nsa ade ye bibia enti ya ne de ba sa abre na babro ba ya de nsa ya ne ma na babro no owai na nanum de ya dada ne de ya dada ene ya ne be kyerɛto wo sa wo be ye wo ba wo betu oba ade akofi a betu ni tiri nsa enti na wusua adwuma etu tiri nsa ena obi chawade akotu so nsa se bia me nana no obi o de asase mo ba ye sa me de nsa busa amokwan so enti me de nsa busa amokwan so fi se that means mo ba nananom enti mo so mo ba yi se mo ba nananom animu a ese so kuta bibie ku ye wura otumfo ho a ese okuta nsa na panyini bia wa jinsa bia na oka anumsam o pade a panyini ho wo nananom tete abokoma asam ni ahinta asam a enya usika ene wo niam koma panyina na wo dan bia wusi ama no wo de fansa ko asam wo so wo nanante ano de bi gu fom no de bi kana no asam bia wo ho bia no nam sense spirit nti
mpanimfo ba be kasa afa ni mu e de akire wo enti wo de nsakwa nananom ho anye bia no de enti a wo de bibi kakra to so no ye wa asonkwafo ho agorofo ho enti nananso to wo didi na ebia ukuta wo nsam 1 cd 2 cd 5 cd bi enye de ne asofofo ene ye nuanu bi 1000 ama so much ana me ka say so no bia na konhoma me ma konhom fan to despite mo ya ti ase na ye pese ye hu se ye enti ano de mfum so bia ni ho na akokwa de no akokwa ye mfa nko abisa ma me nkyere mu wana atiefo ntie ni wakwa asuman no ana sunsum no meji wakokwa na metimi asane wo firi sa wo hawe mu meji wo dwa na metimi sa aduaba wo metimi agi wo firi mu da bi ma me ntwa akokwa no wasam no na me hunu mu nokore obu a ni ti na ye ne ya ene ye se waye bisa na wi awie ni ti na ye ne ya but oba was me na akokromoto I was spiritual father now spiritual woman o lawyer o doctor sa nipa we ni miensa wodi wa hintasim sie wo mo a ubewu entwa o matoro kanokora no no hunu ko we fa so beji wo spiritual father o lawyer o doctor yeah okora wuti na ye wo ya ohunimu na ohome a wote pampa wo mu ma hwa nkromo a okwa aka kire doctor na wo doctor no ntimi o we de ni hu ni de nti ko hunu me chorus we kon ho e ma ne nya wo surgery mami na ye ade we ni ha sana sunsum ye akomfo mu susu etie nene akomko obi kura abosu ma kire obi yesi duada diabo no agena tena no wakuno wa bra nipa no wode no ho no bebre mi nkai kura nipa bro 21 na aba ha omunyina edane omudua so no munyina ba yifo ombedure ha na yebosom ebi wa kire ba bia mo nsanfa no nko ebi kokwaku firi so nyina na yebosom na akire wo eso na manfo adane dua no age atowa nam se kom osomafo Paul wose enya difu edi efunu nam menya wonta ade a wo hye ne coat se de ena asofofo ekra mi coat kra hye mu ni mi ton $100 mi ton ho ahwan ena mi di akire o ye nua no akomfo bi kire se wo de Ghana sika kra de mu ni bi da Africa sika Ghana samana kra de e bon wo mo mu nware o mo de abro kire de e de no ani ye dwale ya bezi ne eya ni mtwa na wo nware no fiefu e o wira firi ho obi wo kan samo a sabi wanya social media so camera sine so ntin no akeka nsam sa because obenya nkrofo amomati da bia nipa ho a sabi o madwene wo fom ebebe kure mu nti obenya safo na bi ayefo ede enkomo twetwe ni si ebebisa na o nsem yenu ba ko bi o de beto so ana ya sole enkomo twetwe no so men sama me wo se enipa me ye ni na ho nipa me ye ni na ho na ene omom ka no kure no omo asem yetiawa omom nka no kure no wo de tie ne katara ma da bi obedane na no tie no na ho fa obesese sa no ho e de niema hu ayeye no me no ka se menim da ho wo sia ba bi abehu se Komfo Boakye ni dia metie na wo hu me sa na metie nemom me pasisi ntimi nsisi me sa na sunsun obi odi no be di suman bi ani ho a wo so betimi di wadu bone na obayi betimi sisi no die ensubusum bi afa no se de ensuo no suba city en sa na dadi wo Komfo no ntimi ensuo no sa na mesomete na ni mere obi ahwe me de mani bre se wo de adwuma bre no mentimi anyo ende na mani abre pa asa mesramo so obi wo yade obi no bibi wo pe bibi na won sanka wo bibi na wani da so na ye wo de na obi age abrame ho na me yama ayefo ha ne de enkomo twetwe no ye de si de odwen kire figo mai yakra